Abrantia no ushia no way. Meshano asante me na Asem. Me ko se me kokom. It me free Accra Wednesday. It na e wo say come Thursday. It akom ni mo no. Me ne bo abrantia no so no twa me. It me kom we say na abrantia ni di mechi. Me kom we ya metim ba bia me ne nana mo kasa won gbasa ne. E na abrantia ba e. E na se nana Who afe? And I'm going so. I bought some phone today. I'm here fe. And I brought a car so. Send a ma come my braid. Or person me piano could do. And I'm medin the chin could do for me name nearby. And I come ask you the area who be pa. Area who be. Ah, say, I don't know once in a while. Tunya, not just say, worry. Na ye Fufudie any a ready a ban saying, and will be a mukodi fufu, after the abrantiano, a quarrelsa, ban saying. Minia, Bema no crown who baba. Or a fine mind. Very, very fine mind. Ye do for real. I didn't know some children. Me children on no so chaving. And I compare guest house. And no cramiana mitia, or send a momo near Juma. Miana mitia dineka. And no bomb a toja by hearts. Miracle no catch so me bese nenkwaya mamre na isa me from me nana no a omo nje me so the large man uni mu ho enye sa me bodua me ma 3 days and na kose me menda me ma 3 days fa me nyama ne msika ne bra me na bese nenkwaya mamre na nana no me fo munya adwuma biom the large man o last warning me too warning biom O last warning. Onye Okomfo. Oye Okomfo akabuso mbeku. Oye Okomfo. Na se wotimi na obi akoda Thursday a wuhia na obosom no ko mesra opa aduru. Ewusia, me na wase na me wakọ aba Nyansapo TV so. Se ka se Nyansapo TV a. Ana se ka se Nyansapo a na wagye so. Say yes, Sunday no badwem ma kwanso. Ene so ye de ehia ye bedi enkomo. De trendy de di say ye kan bie wom. Yen kan bi. Eni ho nkomo bi. Comment section honom na ye wo de. Na so che wadwen na aye fe. San share na like him obi aso enye bi enhwe. Ene e Okomfo black e o ye nchen. Say na ya mo kasa mo pen enkomo. Sa na ye so Nyansapo for so ye pen enkomo. De obeka bia no tim say na dwumo do na nanom de nyansa na dwa no nti tena se ne edi nkomo a eya so 450 sem bebre efiri masemabu nana akwaba enye obi na be kire Okomfo ba oda so eno ana no ana e kire me be ne maako na se da ko be tena se wo kan makaka yese mesia bebre nana boko wadi adom bia e fine bia e kama na mba na so wudi nkomo bi so bobo anwa kwan hwe na afi ya fashion ne de obi amfa na ni mehwa de ye ko kwase kropon wasa fashe na duzu the whole wasa manfi etete ko ma sechi aya fashe be no no na ya kana edi afashe masakasa no na ye ni akwasi de edi adim fofie guy enye nsa nya agoro month we so ya 26 ejinamu dendende November 26 ejinamu dendende na mudi how many days you didn't full 1 month mpo November busu mini nyina ye wura December ayinima November ni mu a ye de kokko wie on say ye bekọ ensuom ahire ye nsu kase a wo wasa kropon ye friend ahire ho na mini Nyansapo suro wi ase call ya ye call ye festival no a anokra na ye adim ensuo ni pie live wo pie live na mu yira ho mo nyane o nyana ko so na ensuo ba ko wo friend di mpanyini ono so be pie live eso nanka ono so be pie live nanka ne sense wo sa o ankobra you will show kesi o pe friend ankobra ebi friend ankwaw ankobra ono so be pie live ankobra no obi a pa hwa na ye wasa kropon no ye ne ekuta Charles Makati 2 Charles Makati what is Charles Makati din da Matidi no ni tuo no ye ho ne wo ye pie live ena nya fashion keto ye pie live so ti ase
They all kind of asking so as I abosom for afasha na. Enya abosom afasha e kuro na abosom no mu no. Omo be ye pie. Ama ni panyina do mani ahu. Enti afasha we de enya afasha e Asem ketwa. Yes, I afasha abosom for da omo ho adi. E kire kroma. E kire kroma fo. Wo kan wo haw. Wo solve problem. So, e ho na abetime hu bosom no de gold aba. O ya gold nko a. Bosom de gold ba. Hye. O de we cheche makroma fo. Wa pe bi ni wajibi. Wo koduro nko na betime akode a. Na ko masachi. Se mi nsuru a metime akase Ghana ha sante hene friwa. O ska je obia. Sa? Je. Abosom no wo ska nkasa. Emna mu di agoro. Obi ase mo na ho. Sa? Jai onkasa. Na uhunu na se yakase oyo hene kura wonyini. Simple man bi. On pen ho Asem. O de adam besa ba bia me show ni picture. Amamu. Oye mai fe. Kuro no obi anya ne ho Asem nka. Na ohina ene ne kwaki feti. Hwe. Oh. Yes, or from kama. Oh, from obi atim kokana Asem kire no. Oh, galamsey we. Oh. On how na mu wi adwuma na kata so. Ntu amena wo nya no. Ntu amena ohene ne de. Ohene ne de. Se kasapre kono na wo ofiri wo no bae. Oh, obaye o papa no de wa adwuma. Wa adwuma. Na fashe we de. Na fashe wo ni se me de Nyansapo eko life. Wo de eko. O kan sa na ye ni age. Ye de Nyansapo eko life ye ko fa life. Ko fa bibia. Pan ye ko na free top ma. We de ewura tete mu search mu adawro me. Nyansapo eba o hwe ye chi full interview na me wo boy bi wo kromu ho on friend Kempogasti the guy name no Kempogasti ono de say em fa artist nko kromu ho o abo akro no artist so ba be boma hwe se nya Okomfo no kwan enya na fashion na ye ko no na artist e wo Ghana ha no shata wala eba o shata ko bi kinata mu nyina tuatua ene ho be ye de hwe Nyansapo yanko be ha je. Yeah, hine no woska wo. Dono Feliska. Dabi. E ho be de. Ene yi. Na ye bank yo. Asanko. Amamfi man. On se wo bu kuma sia. Amamfi bank, yes. Ye dia. Ene mu woska mpa. Na ska bom sa de medi wachi. Nti we sa na wo wai ma chire ho na. Aye kama. Ena akwa she oto de kwa chire me hine na me hine no fa. Dabi. Nya immediate nya ha. Me hine dia. Kana o kanisa me ko. Wo dia pule ge kwa obeti ato. Nya search for ma ho. Ya ho dia search ma ho. Search for ma ho. Atiasi. Na obeba na me bogate. Ho so ko bogate. Hwe. Ye ayen na asante me ye bogate. We so ko bogate. Me bogate. Gate wo ye de wo jite kita na. Na ma won fa muso bi anwuram. Ai. Hwe. Na no. Anti wasakropon. Boso we de etonya me ho be sengege. Ayo. Nana ye ni nkomo kakra. Na monkofo ni ba ko ho akire no. Nkofo be. Akomfo yi. Oh, ade na ye ka afashe ho Asem na akofa akomfo. Se akon di asema ye ka o ka akomfo be kom akon. Akomfo be kom. Te bi kwa na obeba ho nko abehia no kwa obe de hu. Konfo ba bi. Why de? Ne ho akire kakra. Ada obi awia. Ana ko bi bisika. Obi awia. Ana ada mo komfo ne ma no wo mo ho yo mo de sa na akommo an kasa mo ho. O so fi nkran ne ba. Nkran do be. Ada nkran fo mo ho mo de. Nkran do be. Enkranfo akomfo no mo na nkwa akomtete omo nkwa akomtete mo na nkwa akomtete omo ana mo fra mo say e boso mo kan na no ye adwuma boso mo kan we so kwa ate na ye beba komfo no so na se me hu video bi ye nua ba bi e kasa ema akomfo atrofo no e wo TikTok utie ne nkomo mu ana hye wo kune ewo nabusuam nti wo ya de o kire ne ma bi akomfo no bi ya enye ne kwan so na o ka bibi se yenti akom school mesere me nua ba no so wo hwe video we ya akom school wo ho kuma se bi wo ha na bi wo ha teteni na wo ho ene akomfo no bebere on se ye ka se akom school a te se me meya o mo ha yi o ma ba school ya kom tete ani sa won si school dan Dabi so ti ase so ka school a say ya boa nkrofo bia no wo fa ko na ye kire o ma de teacher ni gina ko kita pen obi wo ho a
Ni fie ho no. O wa Okomfo be se bia 10 15. Ewo ni fie. Ewo ni fie a omo nyina ewo under training. Otete wo. Otete wo e school. Na akom ni omu tu. Akom yo mu mienu. Mienu. Ene de hen. Ye wo de bosoma nkasa abefa wo. Eno be kontete e be ko school na. Akonya mindie. Ha, mimi ko school. Me ko school for a car 3 months. 3 days. Na ka me twa 10 years e wo school. Ale mo school mo ko amacheza. Law school for kwa 7 years there. Mo school mo ko amacheza. Me ye tanokom. E wo Adumakase Okomfo se wa 4 years. 4 years. And I'm here moti akom. E wo Watapuku 5 years. And so 5, 9 or 9 years. And I'm ko ngura 7 months 7 days. Hey, 10 years on nke we adru. Akom nko a. Ebi mu date me bro sa. Ebi mu date me bro sa. Ebi kwet me ko 13 years. Aye de nkwa na ya no mpeso mu ho. Me no de ntema me cha akom mu no. Abusua na me free mu no. Abusua ni mu wa. Me na be ma ware 10. Oni bi wo 18, oni bi wo 15, oni bi wo 12. Me na ba no na wo 10. Oni me na ba wo 3. Enti abusua ni mu wa. Ena na me pese me bin. Ko di ntema me che na me pese na pon me ho a me ye adwuma. Me frɛ me master sɛ adwuma aba na me nya ne sɛ. So hu bibie. Na akwanya me srɛ Okomfo no. O last day ade be pon ho Okomfo e wo sɛ hu uja. Hu uja ti mu. Wo de be ye sɛ adwuma no. Kyerɛ sɛ bibie beba bia no wo betime du no. Unya hu ya na so unya mpon. Oh. Enti wo Okomfo no nya wo na do years koma wo master sɛ wo be pon ho sei. So enti bi nua ba na mesrɛ no. Sɛ bosom bi te sɛ kunne. Ukotu a ye nkwa akom tete. Sa school ni ye nko bi. So na wo cheme bosom, wo cheme akom no mu mienu. Wo ka ba akon, wo ka ba. Answer te sɛ moti afa wo ana nsu afa wo. Wo be kontete. Na tete ne moti afa wo a ne ye kotete wo nwuram. What your for mukoti wo. Ekoti nwuram. Ne wo ko school wo nwuram. Ne de waba. To de woba, wo ba be si master bi so. E bia 1 year 2 years. Na waje license ama wo. Na wa kyerɛw nipa fam so de. E na nya bosom no mum na akotete na kom. Wo nipadua no. Ukosua nim de, ukodwara duro, ukosua nduro. So obi okuta ntu bosom bia na ye nkyerɛ na duro. Na me nua ba no hwɛ de kasa mu a, okasa for ntu bosom no. Se ukogye bosom na, ukogye bosom na. Bosom a ye gye ye nkontete. Na mmom ne ya hada account e de obeko school. Atiase. Sana asem no etie. Na me pene number kura se metimi ni na di nkomo. Nkomo na nka wa boa na kakra. Na me kyerɛ no. Na nka ono so wo kyerɛ na nka ayefe. Na nka ayefe. De o ye no mani gye ho. Mintimi nya ne kasetia. Because na wo hwɛ man bi mo were o ma hyehyɛ Okomfo atorofo. So me follow ne pa. Me follow no. Yo. Nti so wo hwɛ me video na obetima mama me ne number. Na ye di nkomo. Atiase. Na di nkomo. Atiase. Nyansapo TV so de duru akyire. Nti me sure so wo hu pa. Okomfo ba ya ye kana asemi. Oba asantemam. Nana nyoma ayiye. Oba so obekomo. Na me wi ye no ba. So oba be komo ye. To obekomo ye abrantie bi. E de phone di na chi twa ne saa. Ohwe abrantie so ye guy ne ho efe. To wie na abrantie ne be bo so Okomfo. Wo ye kama. Ye mpe be ntane ye ni. Ana so ye me ma hye mi. Akọwe nana. De keka gwe na akọwe nana. Wawe wi. Okomfo ba na ma akwana we no. Wajimi ana. Na wajimi se. Na den mo wane nim sa de mo ho se mo ye mo de. That day now. Onye Okomfo. Onye Okomfo. Ale mo de ne ntesa. Dabi. Oye Okomfo kabusum be kun. Kabusum be kun so o yes ah. Yes ah. Ada se kabusum be kun. Ada se kabusum be de naked picture be pia bontin. Onye Okomfo. Abusum fa ne mpesa. Dabi. Hey. Me bi ato me da. O so akọ hu bi one day sa. I'm go hu obi one day. O de ne ba nsan, e bia na ni. O de ne isi nsan. Na me wasa krupon. E na mba Kumase. Nti anadwo bre na me ekọ. Me so pa anadwo na ntie pa. Nti me dudu nko anagye no wo ho. E na ogina me. Na so wo na me nim wo wasa krupon. Na me so okay. E say ne radio no onimu dada. Me nim no. Oh okay. Onu do nim ba me nim no. Okay. Na wo kire me asra na me hu no. E ho so wo fe. Ka me fa no. E na me ne keka ye. Nyaye. Nti eduru ye na. Me so me wo wasa krupon. Ba me okura na e frɛ dom paase. Ufiri wa na wo kwa desu na wo kwa wasa krupon.
je duru wa na je me pan yam de ko me fie ena ja ne mansion wo di wachi so oni me okay me na me nim no nti ono de wo nsuro me ena me so bosom no e hye mra ma se wo hia oba na ope na gini din fa beto bosom na nim bosom no twa akokɔ na se bosom no gitum so betu ne natena ansa na ne natena ena me ma dwen se we die ne ho ofe to de wo din bia ka me ba ko bi me ma sem de play ne maka ena me de ge ko fie saa tam se ne madwa ye ne enhye me dan nim makodwala ba aha me ma gani di ka kodwale ena oba ye na me so me kwa kodwale ti me fira dwa ye ho ba ye no ena obusa me se me ba be na me ne tie na me se me ni ba bia wa ha dai me kwa na me wa ha na se be hwese oba na ukodwale kwa kodwale no de ne nan mu ba shi techia be bo ba shi tine so na wore ho sempa na meke me hwe ya mo tie de ne na ko tie tie techem e de be tie tie me ba shi so mpem ma me ne ge ne na dai mu timi hu ye na mo tie na me ka chense maame we fi me ba we wa sha sei amfo wa nkwa de be sinye chi ge shake be de ne ko ye ti bosom ne ma nkwan se woni ne beda nya problem obesi ukwan minima konfo bebre a mko hotel abosom fa o nika e de ba fie okwaji nani no we na me ka kire ti ukwa ba so be fie ne bosom bi wo ho a wo de ne ge de yire ko hotel a wo ye se wo ro no bosom ne beba de oba na pie enti ge no nya konfo konfo kan ne bosom be bosom bia no ba na yire kwan se wo hu ne first day ne nkoda wo ye konfo na se wotimi na obi akoda first day a wo hia na wo bosom ne ko mesra pedro ko ne ko hwe bosom ne ko o ma kwan ma sa de nsi da na na nya fa so nkwan no fa no we wasen wia na kan na we ye konfo so we ye konfo papa mpo na waboro na se we ye na dwen se bia boy ne na dwen se obe fa advantage because of boro na waboro ndi aka be ma ne koten sore ka do be ye bia nya adwuma akom na ye kom ne sa no enya yizo na fom sa woni mi se obi ye konfo ba na bosom be ma ba no so na otimi nya kokoduro e woro oba no ho a oba woro no ho na ne be matua so me na me ka kire o ene da akom no mo fa ne ma simple se bosom ka se waka obi a enya yizo wonde wo ho konfo wontimi eni di choba konfo wontimi nko sport na we wo kodidi yo ewe oso mo kope be tina didi nunum bi kakra eno kra no be ma ni ntwa na wose ni mo ma mo ni na style nti konfo ni ntwa so ma konfo na se ntwa onya konfo mesra obi gua konfo ani mase onya konfo oso ye we nyina wie no friend ne bosoma o ma bosom ni mfi no kra nti na ode be ma ode na ba bosom no kra na ba tv so bosom ko ya che kra dada bosom no ko dada onya konfo so ye konfo bosom na biere janda dada konfo bie ni obetime tu kwan akra bosom ne se wo kwa afahye bosom na ma wo kwan na obi onu obi akoda na bosom na ma kwan dabi ensida bosom ne ma kwan dise woni bosom na betime si akonfo bebre ho no omo di hire na yo mo ko mo ni bosom dabi bebre ni bosom nana ose oba ye na hima aye ibi obi frɛ no fa ohima aye ni me ya de bia obi frɛ no se on se na ka organizers for no hu o refi na me obi frɛ no minim no se monyam na mama akonfo ba be kom ye akonfo ya mba be kom ye no so ti ase akonfo no mba be kom ye no dot yie no ya asante region akonfo nko a o firi nkran na ba e to firi nkran ya ho na man invitation ho akra no be si ni so me na me committee member committee member me hu no wan hu no Dabi ene so obi anya chance wura mbe ene bi obebele wura mu be ye omo ne ma omo ye ombe kom ye so na omo nya akonfo because wo ba no ama ye ho de a nya ye ho na ba na de ba se omo nya chance sa timi wura eno de on se eya himfie obi abetimi aba ye mfa card ye mfa obi buy dot ye de eya na ye abusua no na ye de eye nti se obi wa akire a te se anwonafo no sei omo de invitation on se anwonafo bi be kom tete na asante ni anwona eye ba ko ye momo invitation enkrafo ni bi buy ye momo invitation so ti ase e na edom buy e na invitation no kura no suma nkwan ne frefre so ti ase mu se konfo se oba hu suma nkwan himpo so ti ase ye nua ba ko free bechem side oba bi free bechem kura na okwan bechem ko dwan kwanta kuri baby e kwa yie ho baby e kwa yie brekum ofre se opeso oba yie ni bi ama ofre suma nkwan he suma nkwan he frɛ me se power
Unya so oba yire so papa e papa bia me ato no ho oba ye ma na pata ma ne tena ase ento onye konfo anko ba konfo ne hu nsie yen onye konfo so ta ase onye konfo ati ase gama ntentima ma ayi no bai otumfo birthday eye party no obai so ta ase enti na aden na obai ne se wo ye konfo na se wura ntimi ama na besi wura na mu a aden na wo mari hu adi nkire to ba osen ko yi ne hu adi e kire me fira kra na ahwe oyiye se na be ya wo koduru ye be ma ba bia wo beda because omo ba no fira chiri ba nyina suma nkwa he wabrosan na to aso 3 obia fom nko akra na je fom almost be say 1005 obia nya be dama no ho to so do ntimi nko no e pe ba bia manada entu ba wo da hen ko da wo tina ba so ko da hotel da be ko sepe no ho kakra onye konfo na body no be firewood wona munye bia ta akono wo ho ebia na onya bi ni to ba ye obi nya bi na ta na che onya bi enti obatereka na ya etimi ta mo sa yan wo ye konfo de a nya de bia na so do ho ko ba ho enso hyehyere de dada ho da bone ntimi ndaba ukude fofie dapa fodwo kwabena ntimi ndaba nti se wo ye konfo na wo yere nte wase a obeka so wo mpena tenso so onya obo obete wase ho so eni nipa so nyedua so ta ase nipa nyedua nti se wo ye konfo a since akwan no so fa so na ye me de se enye sante region ni ba o so fin kan na ba kamini bewu kan ni mugamu kemetu ka akọ de fie o ko ye den ho kamini bewu unti megu ani ma sesa enim guase de o ye enim guase na ade ayira na wo hwehwe ebne na ayira o se bag na o fire no obi passport obi asa papers shim anema bi hwehwe asem o kanyansa fa na yusu wi ase afa ba nyansa asem o kanyansa bi ani minu aba wo tinkan ye adwuma obi asa secretary de bekuma se na kuma se kwa ba hada obekomi wo de be dey minim se na ho de beja sante ma kwan ala nipa na o ye on ne interview musa na questions ana obi passport obi asa secretary she o bag wo de be pedi okuma se obekom ebe oja na ho no obi be fa job so na bosom nyina ba na abosom mi no from o mu mfi na bosom an ka oma oni bosom why on ka conform me so be ani ma se oni ne se na wayi mu mo se mo de nke mo nye omumu mo kan mo ben mo na se na dia esi bia na ba na ma hu du akoro akonfo e kwantete ye nya sa wo bosom ma wontimi nya sa ye nya asofofo no obi be ye mpai bo a wa kina di no dabi asofo obi be ye mpai bo mo mpai bo na be mo be shan o se fe na Agyemang na Agyemang do ba we na dan koko atentia yeah dan koko for twetwa pipa no buka na shere tukufu o di shere ho na kuma se de hwe na nu se sante hene ade obekọ ba bia de beta karikase ye won unim ho PZ side ho PZ ho ya na misuro aden why o mechara woro ne nka go diri nyina ho o PZ ko what say yi ne so ko ye na woro o ga so bi na no di enko o di ti be sa bo fam kakra na o je hane asama to no o di tu kwan o na no de na ba ye no ni hwe ya o de ye no hwe na ba jina be chinchim ho kuma se esra wa so kra o be du kuma se o kuma se na ba wa so mo ni da o se drive na obi drive kala say bla kuma se o wa sere sa ndi konfo ba ye o ba obetima bo na ama ni boso na onye konfo me se o yifirim kasi konfo process na wa famu no konfo fast process ni de wa ye no ti so ye konfo na ti say jai oboso mo kokope no konfo se o ye oba se o ye bema se bema se ope o ye konfo ba na bema se ope a oboso mo na betima kire o se nipa na wagye ne tuma na wanyi mfa ope nkofa o bema ena wontimi hia bema ne ya ne nkoda ne ya de waboda ma straight way first ani ye mpabo ani ofre bi straight way eno kura no dia kura yiwia ho anti mesere no onya akonfo me din ena na se we ye da se ga manche hu na obetu no obetwe na so nti na mama nani mama mo kata nani nani mama ba hwe body no so atim se ogina so ma na ye kama na Agyemang ni jin ho onya kama nko onya bi wonkran onya kama bi ahuti o chada nya kama sa onya kama bi a na se konfo na obi ase ope dana akodi wa dana no o so mu yo mu hu bi pa ona ye ka hore na ka kuma se na se nkran kuma se ya na oba na ohwe na Agyemang yo nto na se be wo ye oba se ye yi akom ne kura firi mo oba ni kwa se ojeja ho sa at the moment o hia oba ma na one be ma na akoda dana
It's ne do si kan so be ma no ho efe. Ne ho efe. Se na Agyemang ye guy. Ebi afifa anko na nya ye. To peto o kire se ne ho efe no. Obi ehunu du kuma se o na ehu o. Wo na wi anko na ni abo. Ebe na ye adwuma wa. Na Agyemang dey si na na ma afara na chi. O sa ba kwa se na Agyemang ye o gen ko nyi ni dimpo no no. Na o ka ne di a kire. Ese kura no watwi konson, woni konson. Dabi. Watwi na no aye makeup. Na e mo se me matwi makeup light one. What atos body na toso. Ah, o kura tale na hye no, o de ko mo a o mo pam tale wa to so. Dan koko. O de adwuma di no. O de kuma se na o di ground. So de adwuma na adi na na. Why no go mistake? Wo sa ko nkran ko be se nya bia ba. Odi na chi ko nkran ko. Ko be se nya bia ba. Ah, na Agyemang ya ha. Akofa kromfo bi o. Na obi ya fa passport ne obi asa secretary de. Asem ato maami yo. Te na ni abere. Na de say Agyemang sem no aye. Je say o ka so onsan ko bis onko hwe ne bosomi. Okọ hwe ne we. Na oboso man ka say no go nya some mistake. E bia na onko akomtete na ni so ne biri no so okom. Ha. Konfo nya some mistake say o. Ah. Dabi. Ah. Hwe. Te na o ka so be bo na Agyemang dua so e. Edia. Enya obi a o. Ade o ti de nya no. Ah. Enya no. Ade ti de nya no. Ya na Agyemang so ayira. Na so no so ayira. Omo mi ye hwe ne de. E say na Agyemang wo hu na na. No hu no. Onu ko hu na Agyemang no be hu. Minim de so be kai na ni, maybe o be kai na ni. Oni ni photo. No one number. Number. Ha, e be de. Oh jai mame. Bosum bia kula ni obodu yakura no na be hu. Ono ne besenye wo. Nse se na Agyemang fa ne ho adi. Na fa ne hu ni say. Na be ma so atimi ye bold ni Okomfo ba o twa no. E de wani di na chi are na na mani je ho. Akomfo ba no. Ebinum. Anya ne sa. Omo na ye mema la yo. Ebi mu na ye mema. Hwe, omo sa omo ni tem. Omo ye ne se omo sa mbo mani kire. Sa. Obukura tumi da kwatra wona so. Ah, okom na be tena na so. Na ne ma Okomfo be kompa no botoma. Toma. Se ne ka bibi kata so. Bibi kata de be so. Okomfo ba ni kwa so botoma. Eh. Ni kwa so botoma. Bosum bi obetima so toma no ate na ate egu. Nipam. Ani tini kwa so botoma. Dabi Okomfo ba asumade untimi hye asumade untimi nye makeups. Untimi hye omo we. Powder na. Ko ba bi kura o dress ya o de powder kakra fo wanim. Ohu o local no ye hu wa ho ofe. Ka Okomfo ba no hye omo we. Adai. Adabi. Sa. Ese akwam no de o ma se no. Ene ne tawa na ye mama pa Okomfo agrada. Okom ya na ne mo we wo na wa hye ne. Ma agrada. Okomfo agrada. Okomfo agrada so Okomfo so be. Tama o se no kom. No ye Okomfo agrada na nanim. Hwede no we se sika gari. Ah. Udi netu. Ami jai. E ka kan ya se touch. Tama na okom hwe. Jai. Ni satama na mo wure twetwa ho na ni ko ka hai. Na nya akoma. Why na kwa agrada ho a okom sa agrada abosoma ba. Why na so kwa TV so na mudi adanse. Na krede na okom sa agrada abosom bi bada. Na otwa na ho de. Otwa na ho bosoma ba. Unhu sa agrada tu hire gu ne ho da. Otu pada gu ne ho da. Unhu bi. Wate na abosom dem ya na otu pada ne gu bag ne so. Asema me busa we. Unhu sa agrada agina ba. Ne bosoma ba na TV so. Didi ntino ye Okomfo. TV so na me ho. Ebi na obi abetena social media so ba menhia so ye nhuni. Tinya sa na community. Sa na iboken ebeji na nisui. Sa na gay so ebeji na nisui. Iboken. Na comment section kwa da ya na o ma na yes obi say Otomfo enya o san ko nya abote na ko ma ne ba ne mo nto o cha na nka wasi ne koto ama we Ghana for. Unim say iboken. Me ka ho bi na wanti man kwachi ya wo. O kan wo bi. Me na me ka kire wo. Na de o ada wo na sini kwan. O ye ndan. On say tamwa o frɛ anwumre. O frɛ anwumre say oba. Ɛna o frɛ suman kwa he. Say oba. Na me wo ho. Wantimi kura nka nkyerɛ sɛ woyɛ Igbo kino. No ka so ye den. Suman kwa ibu say ho no say Igbo chief. Igbo chief edin oboma ye no. Na maka kyerɛ papa say papa. Chief bi amba. Ye ma ne me fa wo so. Me ka kyerɛ suman kwa in place, suman kwa hwɛ me. Me say papa. Ye ma Igbo king. Igbo chief no woka no. Ye ma ne me fa wo so. Why na yibate no? Obi an yibate no. Nigeria form woga Asante region ha ye wodo da no. Na emu kwesi wo mo so dia. Fine. Ti papa, ye ma na me fa so. Ti anopa ni nyina me bobalia. Oba fie okura ya ma ne kwan ho. Oba suma kwa fie ya ma ne kwan. Papa de nim gwa se san ko. Ya ma ne kwan. So ti ase. Yan hwe tam a
yenu yanu Nigeria fo anu mo Ghana omo wa Asante Region be chia no ohun se na ahemfo bi du o manim fe wan ne di nanim obi ene no ko ha na enti ye ma kwa ma fa me fa suma kwa ahen so ena de we muntie no muntie ne biem se wo ye me fa ne se ye wura ya na obebe kumase a akomanhia a suma kwa ahen so no wosi obesi suma kwa ahen so Nigeria fo no ombesi suma kwa ahen so frafra hene ombesi suma kwa ahen so omo nyina suma kwa ahen ne da no enti wuntimi nko otumfo ani mabla suma kwa ahen anya awe ena se ofiri ba bi ba na se onka sa group no ho a sa group no a wo de ba no ye wo mo ensi ano wa ha because e wura ya na ebebe kumase a obefre de osi na namu wa ha atu suma kwa ahen ni se unua se wo ba ana wo papa se wo ba na suma kwa ahen ya arrangement enti wo ba suma kwa ahen ne be lead you etu ye wura ho a process amanfo bebere ahenie na omudi no ye ya Asante de ne de e process ene ye ka Asante a obi a hyem bi enti fa kwan no so na nyefe fe ukọ fefa nchen ye wadwen se wo pese wo ba wo kwan ma kwan dabi wo ye Nigeria ni na se wo so firi Nigeria kura na aba untimi me otumfo wo straight da wo ba be si Nigeria ni e wo ha so wo do ba suma kwan hen wa ta na wo kwa iwa foku obi a wo do da no okay enti saa omo nsam na ne nam abonten ne omo ne bi omo kan de manhia enye ne masa ibo ken de mi ankasa medical rejecting dada body can rejecting dada ada ofre era me se papa me ka kire ba for print ba for ibo chief ya wa free owo kumase dada ha dada nya fe na oji permission obi akransi wa yi ye ba se na obe nwan ho be free suman kwan na ye nkola ma wana ti yesu man kwafo ne edika ya adwuma dada wi o muna mo ye underground work ye ne ye adwuma ni because suman kwan ni bi ani animu enti mo ha ne be no ma mo akọ kantankrati ma nwuram na mo se suman kwan di animu di a suman kwan ye tubofo se on fa mra di a on ne be ka che suman kantankrati se suman kwan ye ma ne machia ba suman kwan ye so entu obi a entu ba da no achia atiase ontimi nchia ontimi obasan ya wachi sani osan ko entu ba kwatena ba bi a ba bi a de tena kura ya ma ne city o eye park lolo kwanim to ho no hwa lolo kwanim ye boss stand ne say be hwa adefo supporters no enti ho do ko ba bi no mo bon san no ho no ko she ayo wa fofura oni efiri wa obedi ni sanse muhunu no wiye no wo hunu say na ni di wo Ghana ha biom so otimi chia Asante ni say kim ko mawu kasama ba ayo nana na o re baje osamba yenye ba ya na bosoma yere ye be ka che na wa ba ho na dabda oni bosom mesra wo o ma ho na kabwa okay ko ba mo atete onsi na gedem ta wo ba wotimi da ko pe ko hia be mane ne koda de ye kam aguma akora ni mu ase nti wo ba won tete no me tete wan o bia o peso o tete me de wo da kro be wi ade o Dabi mesra ma sen kora no mo ana ko we won timi nya konfo ayo na na wase ya na wase adaje ya na wase ada umshao me fa we mfam minu aba papa ensem bi koso wo Asante memu ha sembensa ye be sire yenuanom a yenuanom akomfo bebre do omumba enenam social media ene ahemfie se omumba ne ya akomfo mo yi omanim kire se omo ya akomfo enkola ne bebre nya akwanya kwachiachi Asante hene enne no timamufo ne niema bi omo ranke nkora ne se omo ya akomfo fine bosum obi ba so a mentimi si hu kwan na mom de meka kire yenuanom akomfo ne se oba eye komfo na se akola no onye master fatinka to the nine fatinka kire mu etu akola ne nine na wo bi ehu se akola no wontete me kwa fa hye na me hia akola bi saa na atinka na ne nine onhye nwura me try no utimi try no ye besere akom no nya agudie enya agudie kura ayete se wonnam na de wonsa ring ya hye wonsa we okay obi o was ani bia no betima try o because so pete o kire se yes a kire kwan pete o kire se wo de wo ye powerful bi entimi no hwe ye besere ti se wagika okosua aka ni ama lances on se ye ma lan na mo kan se lan no de na mo kire elibi wo so len na de abo ka ho ti driver ni bia hu a onim se onsam nya dene
Enti udi na odi wachi obenya abotra dey ama overtaking kura no so be overtaking a obobo aben papa 3 times ama wo so person san ho na wa yiri steer no mo dey because o san ho hwem prekopa na yemhye na otumi ka no ko wuram enti se akola no ye konfo na afi na otete na faten kato ne nani hu se o under training uja na simple esi ne doso eye ne ma hyen a bi hye na fa hye ase meto na dura kunu ebia meto na dura want man survival tiase amafo onuboni wo mo dem wo amafo onuboni wo mo dem ofo so ne nam na mo so hwe ye be sere wo mo me se me ba eti se ye nuan mo mani bia eye me fe me ba ahinka ketwa no so beto no ha rasta no wo so mo wono so me se akura ne nko school me fa ne nto aduro onko school me na adwene mu mie emre a waduru ne mpanyin fie so me de ne beto aduro me de atinka beto na akura sa na ba hyase de na ko program ni school kura woko mi si school moda mi si school moda na di san ko da se akwara wo school mi wodi na akwara na ko school na obi ehun se me ba no oye bone kura teacher ni suru so so ba nze bia be ha no sakura no ontimi ntia no matiase akwara na ye media ba teacher ni no na etete no ti school mu ho madam ba ko penam de akwara na hye ne nsa onim se de papa ye konfo school wura akwara nim se akwara na ye me ba jo o ka se gum fi ha me ba de sora no mpa won nante frem akokwan no kofa ka on fa nin traka mu kosi no manafo bas se ma me traka mu no nko na ka kosi na obenyini no mpe nipa obenyini no on fa nipa nya hwe because on nko na live in life but private cam opon a ye de ko school no pa anwumira ni akofa no on fo bas on kanipa on me nipa oni nipa nya free na onya hwehwe de ote no sa na obi ate te wo kom a onim de nipa te atiase so ye besere ye mfa ye ma ye mpushi ye ma bebre because of social media nti Dabi ye mfa tenkanto nkwala ne nan na ye wunu se akwala no se office o ma ne nko school biem na so be beto adurom fa ne to adurom hye ne nwura fa tenkanto ne nan obi ehu na onim se akwala ne ye tete na kom na akwala o ko school na ye gura na na manhia se oye konfo obi beto na dura kunu obi beto na dura kunu obi try no yes ba say asante region konfo no e na sa ne ma no ye ntan nye sa ne ma no ba konfo bia no wo da duro ma wo fa ne se e ya agudie wo pon wan na bo se hyehye je be sere enuan mu a omo de omo ma enam social media ene nam ahemfie no se be sante ne de ode ne kwa wo mpam no ono penkwala asem dada nya akom nti openkwala asem obe we kama akola ne kama ba menye wadwene se wo ba ne ye konfo bi a wo de ne ko ne nam social media obi hwi mu benefit unsem just a seconds yesere wo mo e asem hia pa na emomu no we American wa mfa anya asem na mfa ne se wo ba ne so aben a se ne akonfo mi ne de si ani ya no eno nko kan jira se makun ba ate ana ye da se awusan fo ye na mase ene so ye di nkomo wadaroma se ne da idi kan a wo hwe me a subscribe to channel no e fa mame be se comment section wo no e wo de a e ya kire wadwen e wo ho na fe wa like na wa share so ama obi a enya bia hwe me din ene oba ya esuama ye bo me fa wonsia da wo fro ye be sen ye share bi o makra o denti ne ebube ne brebe nse si ebube e be ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumonim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na amerika sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya